Ɔdɔfoɔ ma menkyia wo na afei nso mema wo akwaaba. Ɛnɛ nso yɛasan nso adi ahyɛmu wɔ ha bio. Na me ne wo adi ahyɛmu no deɛ, na ɛyɛ story a wabɛka me nsa no ɛna me ne wo ba bɛpɛnsɛmpɛnsɛm mu. Na ɛnɛ me nsa aka update bi wɔ ha sɛ yɛfa abaayewa no a n'ano ada, ɔne ɔmaame baa afidie mu ha sɛ bɛbɔ aberanteɛ bi kwadu sɛ aberanteɛ no afa no wɔ nwura mu no. Ɛnnɛ, aberanteɛ no ne ɔpapa aba abɛpue mu wɔ ha sɛ wɔn nso rekyerɛkyerɛ nsɛm mu. Yɛnsɛe mmerɛ, yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie asɛm no mu nkyerɛmu, na yɛba a, na yɛatoa yɛn nkɔmmɔtwetwe no so. Wo nie? Wei na ɛkɔɔ South Africa baeɛ no? Wo kunu no ɔni? Hɛ, magye wo ba no sɛ bɛyɛ a wobɛtumi akasa kɛse. Ɔni? Ɔde sɛn? Maame ɔde sɛn? Dabi mebisa wo ankasa ɔde sɛn? Ɔde Prosper. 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 Ɛte sɛn? Why why will a handsome guy like you do this? Yɛn ka aborɔfo kakra. Why did you do that? I just don't know what they are talking about. You don't know what they are talking about? Yes, unless they explain. Unless they explain. Maame brɔfo yɛn kɔ. Akɔ pastor no so wɔn ti twi. Anti yɛn fa mmerɛ hwee. Yo, kyerɛ ne mu ɛ. Wɔsi wɔn nim deɛ wɔka no ho hwee. Prosper. Mami. Wo wonim me? Menim wo paa. Wokae ɛberɛ no a wobaa hɔ sɛ wofiri South Africa aba? Ɛno nti no, memma me ba yi ne wo nkɔ nkɔgye nneɛma bi na ade nneɛma aba. Ɔne w'adamfo baako na ɛbɛyɛ. Wokae? Mhm. Ɔn sɛ mekaa sɛ na ɛbɛyɛ a wo ne wo ne nua bɛrima no nkɔ. Mokɔ ɛdeɛ na ɛsiiɛ? Biribi ansi. Deɛ ɛsiiɛ no, ɔn sɛ Nyankopɔn yɛ danseni no, ɛno na akora yi aba no. Nti seesei akora yi aba. Deɛ nti a mafrɛ. Ah, wo se biribi ansi? Ɔkyɛ sɛ sɛ ɔkyerɛ mu nti nka ɔkyerɛ mu wie ama ma ne mu. Okay. Deɛ ɛsiiɛ no ɛna ɛde akora yi aba no. Nti ɛsɛ ha yi a wote yi no, ɛnyɛ sɛ bi a merepɛ w'anim guase anaa wo haw. But sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛnya m'asomdwie na akora yi so atumi akɔ sukuu nti na mede aba atitirofoɔ anim sɛ wɔn nhwɛ na ɛtumi boa akora yi na ɔntumi nkɔ ne sukuu na me nso me ho ntɔ me. Sɛ wobɛn me ka m'akosɛm kyerɛ wo. Tobo, wo se, question no yɛnkɔ no maako maako, wo se ɔkae sɛ obaa wo fie bɛkaa sɛ ofiri South Africa aba, Prosper wo so wo kae, wo kɔɔ ne fie kɔka kyerɛ no sɛ wafiri South Africa aba a? Akyɛ me kɔɔ me kɔɔ fie hɔ. Na na wakɔ South Africa ampa? Dabi. Okay, eti wo kɔɔ fie hɔ no dɛn na esiiɛ? Me ne no tena ase di nkɔmmɔ sɛ maame ne ɔba. Mhm. Ane ne yɛdi nkɔmmɔ na ɔtu me fo. Okay. Nti mesɔre mesɔre kɔɔ fie. Ade kyee me san baeɛ, me san baa fie hɔ bio, na ɛyɛ anwummerɛ. Mentwi pragea. Okay. Nti me master bi te ɔmo soro hɔ. Nti anwummerɛ bi a, mede no kɔ fie. Ɔpɔn ano afrɛ me akɔfa na mede no kɔ fie. Nti mekɔ fie bi a, mehu sɛ abaa yi ɔnam hɔ anwummerɛ no ɔnam fam hɔ kɔ fie. Okay. Na mafa so ɔbɛka no koraa. Anwummerɛ bɛyɛ time bɛn? Ebi wɔ bɛyɛ 7, 8. Me master no ɔtɔn ɔyɛ sliding doors. Okay. Ɔyɛ sliding doors nti ne kɔ hɔ nso ɛyɛ no wɔyɛ sum paa. Kanea nni kwan no so. Nti na ɔpɔn ntɛm afa na mede no kɔ fie. Nti mekɔ bi a, ebi wɔ hɔ a na ɔso nneɛma. Ebi wɔ aburo wakɔyam na ɔde rekɔ. Okay. Ha na mehyia no afa no na mede no kɔ. Eduru bi a na mafa no na mede no kɔ. Wafa no wafa no deɛ waka amate na nti wofaa no wie na abɛfaa no anaa nyɛ saa? Dabi. Okay. Nti da da bi deɛ mefaa no ɛna mede master no ma mansi no mansi no fie hɔ. Na mede me master no kɔɔ fie. Ɔne ne nyinaa na mede master no kɔ. Nti ɛba no. Ɔmo kwan no na mesi na me ne ne mmienu nyinaa wura ne fie hɔ na mekɔ hu maame na ɔde me kyerɛ sɛ ne maame nie na mesi okay nti me ne maame ne tena ase di nkɔmmɔ no na ɔtu me fo ne ade nti apart from hɔ de biara nti mekɔ woka kyerɛ akora ne sɛ wopɛ no wobɛ wo ne no bɛtena wokae na sɛ na ɔsua anaa ɔdɔ deɛ ɛni age mu ɔho Love love is there. Love is there ɔhene. Ɔdɔ ni age mu. Love is not age. Okay. Wobɛkumi afɛre. Nti wo faa no faa no wokɔɔ fie one day wo ne no kɔɔ fie hɔ no ɛna ɔde no kyea wo sɛ me maame ni ɛna wo ka asɛn kyerɛ maame yi. Oh, maame no nti ɛtɔ da bi na meka kyerɛ no sɛ ne bɛ nka nyame ne ne bɛtena na ɔka kyerɛ me sɛ akora ne sua Okay. Afei na ɔkɔ sukuu. Mm. Nti menya abotrɛ owie sukuu. Woka kyerɛ ne sɛ wobɛhwɛ no, wopɛ sɛ wosi no asiwa na wobɛhwɛ no akɔsi sɛ ɔbɛwie sukuu no woaware no. Saa na aka ɛ? Hey, Maame. Prosper, mesrɛ wo, mesrɛ wo, yɛwɔ Awurade anim ne yɛn. Ntwa torɔ. Aha deɛ ɛni awurade anim yɛwɔ ɔbra so. Adeɛ biara a wobɛtwerɛ wobɛka biara ɛbɛba ɛbɛba ɛɛ w'akyi. Mate kasa wae. Kasa. Na sɛ wankasa Prosper no wohuu no no wamoa. Oh, memoa na ɛsɛ. Yeah. Mempɛ sɛ mempɛ sɛ meyɛ me life menteatea nipa. Ɛndeɛ nokorɛ sɛ wanteatea nna de ba n'aba yi. Ɛna sei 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 no me mentumi saa. Nti deɛ Prosper ka no ɔka no wankyerɛ mu a mekɔ m'anim memma m'akyi bio. Nti na mebisa no sɛ Prosper ka nokorɛ because ɔn sɛ wo adeɛ bi a ɔbɛyɛ bi ɛbɛdi w'anim o nti ka nokorɛ. Mama sei na mede too w'anim ɛna meka kyerɛ wo mama sei mɛhwɛ akoraa no. Ɛna maka akyerɛ wo. Hey Prosper ɛna ne wa no mepa kyɛw woyɛ saa na wo. Ɔse ɔse ɔde bɛto w'anim sɛ ɔbɛware wo ba no ɛna ɔse osua. Ɔse osua. Okay. Afei na ɔkɔ sukuu. Okay. Nti menya abotɔ owie sukuu a. Mm. Aha na mepɛ na maba bɛfa no. Okay. Nna ɛyɛ dɛn? Nti eh. Wafa akora no wɔ wuram? Pakyɛ daabi nyɛ nokorɛ. Ha? Nyɛ nokorɛ daabi da. Wafa no wɔ wuram? Pakyɛ daabi. Na wura no ɔmo kɔtwa bɛkyerɛ yɛ ne yɛ de adeɛ? Menim ɔmo na kotwa nwura bɛkyerɛ me deɛ memfa. Yɛkyerɛ yɛ ne yɛtiefoɔ nyinaa na ɛhwɛ yɛ. Pakyɛ daabi. Ɛyɛ dɛn na wofaa no? Mepɛ sɛ mehu. What happened? Wo rapee no? Pakyɛ daabi. Ɔso wo rapee no? Pakyɛ nyɛ nokorɛ. Ɛwɔ pragea no ho. Pakyɛ daabi da nyɛ nokorɛ. Ɛyɛ dɛn? Ɛnyɛ ɛɛ ɛda na mewɔ fie. Mhm. Ɛna mefrɛ no sɛ mewɔ fie nti no ɛɛ ɔmmra. Ɛɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔma me anya court case. Hey! Bisa no ɔka kyerɛ me sɛ ɔma me anya court case wɔ baabi nti mensɛne ne mensɛne ne 1000. Pakyɛ ma me kasa. Nti mensɛne ne 1000. Na ɔmo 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 nfa nkɔ ka asɛm no. Na meka kyerɛ sɛ mankɔ adwuma. Obi ɔtumi kasa dɛ yi sika no nam kwan so ɔba ayi. Na sɛ nti wobisa 1000 no wɔ no hɔ. Mpatsɔ besi dɛ mi obisa 1000 wɔ hɔ no. Wonya court case. Nti meaning kyerɛ sɛ deɛ bɛyɛ ne meaning kyerɛ sɛ yɛ mmerɛ yɛ. Meaning sɛ wobɛyi bɔ na ɛyɛ dɛ na ɔno hu sɛ wonya court case. Ee wonka no ma. Wodi de sɛ. Ɔde m'adwoa. M'adwoa ɛ, m'ani sɛ deɛ asi abɛdi no. Court case no deɛ. Wo a wobɛtwa atorɔ wɔ ha biara, me ne wo wɔ bi de. Wo a wonim deɛ na afei na waba kurom. Enti ɔfrɛ wo sɛ yɛ dɛn? Nti ɔsɛ ɔma menya court case nti no, ɔsrɛ me a mensɛne no 1000 Ghana na ɔmfa ɔmfa nkɔka. Na mekae sɛ makɔ adwuma, mewɔ fie. Nti no deɛ ɔmmra fie na mehu deɛ mɛyɛ afa ho. Nti ɔbaeɛ no mefrɛ m'adamfo baako sɛ nka na mewɔ kakra na mefrɛ no sɛ no ɔnsɛne bi nyɛ dɛn nka na mfa ma na ɔsɛ ɔnni sika. Nti meka kyerɛ no sɛ sika nni hɔ, menni sika nti no wode ɔmo nkɔ deɛ ɛbɛsi biara no ɔmfrɛ me. Nti. Wei waba wo fie mprɛ dodoɔ sɛn? Mprɛ mmienu. Mprɛ mmienu. Deɛ waka yi yɛ baako. Baako. Ɛno biribi sii wɔ wo ne ne ntam? Saa day no na nyɛ sɛ wokɔɔ sɛ wafiri South Africa aba na. Dabi ɛno na me ne maame no kɔ anim sɛ mekɔ fie hɔ me ma maame ne sika. Maame wahwɛ yɛ sɛdeɛ mɛsi a mɛsane wɔ soɔ no. Anga bi a mede bɛba deɛ no yɛka abahyɛ bɔ ɛda a wobɛtena ha wo sɛ mehwɛ wo din. Ɔma wo sika da meba meba meba. Ɔma wo sika to bo pakyɛw wadaroma. Ka nokorɛ mesua me yi akora yi a wohwɛ ayi wode ne ho sika. Maame no waa wo nkɔmmɔdie ma da no pakyɛw to bo ɔse ɔbaayɛ no ɔbɛkaa sɛ wɔde nneɛma aba na wo koraa wonim sɛ ɛdɛn a fon bɛwɔ mu enti na ama ɔbaa no kɔɔyɛ nti wakyerɛ sɛ wɔbɛ fie hɔ wonyi ne sika da. Ɔbaa ho baako pɛ na mede wode ka nokorɛ me mɛde wo sika krakye. Prosper, ka nokorɛ memfa atorɔ. Woama ne sika da. Mama ne sika da. Ɛyɛ baako na ɛnyɛ mmienu. Madamfo madamfo na yɛrɛ kɔ hɔ no. Wɔn nso wɔn ni ha. Ɛbi na mo kyerɛkyerɛ yi a. Dabi, menye wɔ bi sika nti na ɛmi nwanwa no. Hɛ, nkwadaa nketewa no wɔ hɔ o. Mate, bui. Madamfo na mene no kɔ no wɔn ni ha. Kɔ ha kora nka wɔn ɔbɛdi ma Yɛbɛtumi danse sɛ. afrɛ no. Mene wɔn ni a me phone ayɛ me phone yɛ a Oh, wɔn dabi akɔ dɛm dabi, me phone wobɛka yɛ ne a. namba. Ɔma ma wadam. Pɛkyɛn. Wakɔ dɛm. Pɛkyɛn mu. Ɛwɔ case wei mu. Pɛkyɛn. Ah, na sɛ ɔbaa wanka sɛ bɔyɛ mu akyena tom. Ɛno ɔn sɛ meka sɛ. Maame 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 wobɛyɛ ma bo afu. Mepakyɛw tie ma nana ma bo nfu. Me bo bɛfu. Meka sɛ. Because mo de asɛm no ba na mo ayi bi afiri mu. Adɛn. Mekyerɛ mu ba sɛ nti asɛm no akɔ court. Ɛna woka sɛ baabi a yɛde akɔ deɛ me yɛnka. Yɛnka deɛ wayɛ no na yɛnto Wanka asɛm no. sɛ yɛkyee no o. Ɛno na na meka sɛ yɛde kɔɔ court no. Medeɛ Deɛ nti 3 yɛkyee no months no. 2 weeks. Wokɔ daa mu sɛn? 3 months 2 weeks. Meba o, tobo o. Ɛkwan bɛn na afa so a wo ne ne dae? Did you force her? Pakyɛ, daabi. One force Man force no. Wo ne ne da wɔ wo dɛm? Pakyɛ, de onim fie, onim me papa fie. Ɛdɛn na wobɛtwa torɔ? Maame, maame ntie no. Hɛ, awuraba. Bɛrima ɔne wo da wɔ wura mu na ɔne wo da wɔ Ɔka fie? nokorɛ, nwura Tie. mu ɔne me da. Ewura bɛn mu? Baabi a mede video no a mede baeɛ hɔ nom na ɔne me da. Ɔka Na sɛ biribi sɛ a wankasa koraa no, da no a wokasa no, woka sɛ mmarima afa wo so a akyire woka veranda so na asa bɛka awura mu wogye Dame point. deɛ nti a meka sɛ hɔ yɛ nwura mfi sɛ hɔnom yɛ new site. Nti ɔne wo da wɔ ne fie? Sɛ woka nwura mu deɛ no kyɛ sɛ nwura ɛfam na ɔne wo daeɛ. Daabi. Na sɛ da nso wo so wɔde wo too fam, ɔne wo da. Meba, maame, meba, meba, meba. Sɛ mebɛ ɔhema yi, ɛhɔ ne yɛ new site a ɛyɛ nwura ɛna ɛyɛ ne dan na ɛno nkyerɛ sɛ wo ne ne da nwura mu. Ɛna me Mebisa no, mepakyɛ wo ne o. ne da wɔ fam, wode ne too fam? Pakyɛ, daabi. Ɔda wo ne da wɛn? Me a me me ankasa me dɛm mpa so. Wo mpa so na wo ne ne daeɛ? Okay. That day wo ne ne da dodoɔ sɛn? Me anka me na da mpere mmienu pɛ. Twice pɛ da na ɔbaa hɔ wɔ fie no? Pakyɛ. Ɛna when was the other time? Ɛna dan no si na ɛyɛ anwummerɛ. Aha, nti Ɛno so ɔno ana baeɛ? Pakyɛ, ah, me a na mehyia no wɔ kwan ho na me a mefaa no na mede ne ne kɔ fie. The way osi kasa no nsa Adeɛ a sɛ woyɛ no. onsoro deɛ ɔka no, ɔka nokorɛ. Adeɛ a woyɛ no. Me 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 nsa na me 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 redi ma adeɛ. Ɛnyɛ nokorɛ no wɔka. O, otwa ntorɔ na wɔ hɔ bi. Paa deɛ nti a meka Na sɛ wɔ hɔ otwa bi. ntorɔ no, obi a ɔbɛka kyerɛ me sɛ pragea esi mɛzi ɔmo yɛ. Fɛn no to nkyɛn, me sɛ ɔfa wo ba no na wɔ hɔ. Ɛno deɛ. Nti ma me ntie no, mesrɛ wo. Nti ɛyɛ dɛn na yɛbɛkyɛ o? Mummy, dade na mewɔ adwuma mu, me meyɛ adwuma na boys mmienu bi baeɛ na wɔn se wɔn nso wɔn fa me dropping akɔ Ebuakwa police station, wɔn kɔ bi hɔ. Wɔn anka nkyɛn me sɛ ebi a ma esi na wɔn akye me. Ɛna me si okay na yɛfam ne yɛkɔ. Nti yɛduru runabout no so na wɔn se mentwa runabout no bɛgyina police station anim hɔ na wɔn wura inside hɔ, afei nipa no baa me akɔ. Na me si okay na me so me wura inside na me park yɛ. Nti me te pragya mu na maa tintim sɛ pie baa na ɔse wakye me. Na mbisa ne sɛ na mpakyɛw nka biribi ade nti na wakye me. Ɔhɔ na lady si baa, osi firi soro baa na ɔsi mi ma bɛba wei na me se akyɛn. Na ɔsɛ wabɛyɛ case sɛ me ne na wo na menhwɛ me ba. Na me si okay. Saa time no wawo? No wawo. Nti nye rape ne ho na ma yɛde kyee wo? Dabi, no wɔ wɔn anka rape kura asɛm kura nkyerɛ me sɛ wɔsi ma bɛ rape wɔn ɛsɛ bibi saa. Na wo ne ne wo yɛ na ɔhwɛ akora no? Mpakyɛw, na mehwɛ no. Kwan bɛyɛ so na na ɔhwɛ no? Nka ne sɛ pragya na mi na ɛnyɛ me deɛ, na megye spare na mede yɛ adwuma. Nti sɛ megye a, mete nipa ne sees na ma te ne petrol. Ɔmo sɛ bosome biara wɔma ne 30 cedis. Bosome? A month. Mpakyɛw, nyɛ no kenya month. Sɛn na na wode ma no? A week ne sɛ mekɔ adeɛ menya no na ma te nipa ne sika deɛ ɛbɛka no na mede asɛn no. Sɛn? I want the exact amount. Ebi wɔ 50 cedis. Na de asɛn na no? Mede asɛn no sɛ deɛ ɛwɔ hɔ ni, nti no wodeɛ ma no gyima me na mehwɛ ti menya bi a na mesa de ayɛ dɛ aka ho na wagye so yoo. Okay, nti dɛn na esi wɔ police station no? Yɛkyerɛ wo na yɛ dɛn? Nti police station ɔmo kyerɛ na ɔmo de me kɔtɔ, ɔmo kɔtwerɛ m'ano asɛm na ɔmo de me kɔɛ, ɔmo de me kɔ lɔ, ɔmo kɔ lock me na mefrɛ me father, me father bae na mo ne me father. Wohwɛ wo ba no akɛkɛ no yɛ lock ɛna ɔmo lock. O, ɔtwerɛ w'ano asɛm wie yɛ no? Nti eduru hɔ no si edi ne sɛ bɛka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ mehwɛ me ba nti na wakye me, sɛ ɔyɛ under age nti, ɔyɛ under age nti na ɔmo akye me na me si okay na mefrɛ me father na ɔmo me father mo kasa. Nti me maa me hyɛ inside, ɔmo ante biribiara bie mu aa gye sɛ ebi a mekɔ data so sɛ ɔmo bɛfa me akɔ na ɔmo abɛka kyerɛ me sɛ ebi a mekɔ court time sei. Nti ɛkɔ court? Pakyan. Okay, dɛn na esi wɔ court? Nti court, mekɔ court two times. First one mekɔ yɛ remande me 2 weeks na mekɔ, nti sɛ 2 weeks na Charges bɛn na yɛde bɔ wɔ court? Cha yɛse ɔyɛ under age, ma fa under age nti ne yɛakye me. Me charge ano. Nti ɛyɛ dɛn na sɛ wote yɛ? Bàtò mi nim, nti na me wɔ de me wɔ hɔ, me wɔ fie na me nya akɔ sɛ Nhyira FM. No, wait, court no, judge no dada court wɔ wokɔ bi? Mama Patro. Ɛdɛn na esi wɔ hɔ? Meda ase ya Nhyira FM. Ɛnɛ na yɛ me da a meba me yɛte hanom na meyɛ bibi na mafom a wo sɛ meyɛ hɔhɔ, nti momfa nkyɛ me. Ɛɛ, me Wo mma mmarima no wɔ ba panyin bi wɔ hɔ? Wɔno na yɛ panyin. Ɔno na yɛ panyin. Panyin bi wɔ hɔ anka mede no maa ma. Ah, wowɔ wɛre kafra. Wode sorry. Na wo hwɛ wo hwɛ video na maame ne se ɛnɛ nkɔlaa no mo de wo frɛ me mɔmi kɛkɛ. Wo frɛ me mɔmi kɛkɛ a. Ayi wa wie. Wa wie. Ɔba no ho ɔfɛ dodo. Ɔkasa. Ete. Hwan lɛ mo a? Mese mpa akɔkora wa bra. Yɛnkɔ a. Nti menim sɛ asɛm no a yɛreka no anyɛ asɛm foforɔ. Ne ne titiriw te sɛ nneɛma a mobu sɛ Prosper no. Nneɛma pii wɔ hɔ a wɔanhu no me na meyɛ nnipa a megyina mu wada dɛm. Nti wɔfrɛ wɔfrɛ me na mekɔɛ no koraa no ɛɛ polisini no ka kyerɛ me sɛ me ba no nyɛ sɛ wanhwɛ ne ba no nti ɛne abɛkye no na ɛbɛkye no mm. na girl no a wɔkye no no ɛɛ wɔkye a wɔkye no no girl no yɛ under age okay nti na wɔn ɛkye no okay te na mmerɛ a mewɔ fie no na menim maame yi me ba no nso so te biribi na me so te biribi foforɔ mm. te maame yi na de akwadaa no brɛ me fie ɛbrɛ me sɛ akwadaa no se wɔne ne prosper na yɛ dɛ ɛna nyem nti ano nti na wɔde no ba. Na me nso so frɛ wohu sɛ adeɛ biara nni hɔnom a woyɛ abusua nim. Wonni busua koraa yɛwɔ Asanteman mu ha sɛ sɛ wo nipa a adeɛ adanseɛ anaa moyɛ nipa a mote bɛn a wɔgyina wagye nti nipa nso so ka ho bi na mabusa no no korakora wo baayɛ yi na wobɛka sɛ yi wosi yɛnyɛ dɛn Na ɔse o, ɔno nko ara deɛ wɔde akwadaa no ba sɛ yɛanhwɛ no na wanwo. Na sɛ nyinsɛn no mu deɛ saa na ɔba bɛkaeɛ. Wabaeɛ. Na yɛse yoo, ɛnneɛ maame masom, na adeɛ a mebɛka no, wo nnipa mmienu nyɛ asɛm na baako bɛka n'ano a, ɛsɛ sɛ wohu baako no. Na ɔtie Me ne ba deɛ. no, me ba no nte ha, ɔte baabi na me nso te ha, nti mentumi nka sɛ ɛnyɛ w'ano, gye sɛ mehu no. na mahu nɔkorɛ no ansa. Okay. Nti ampa mekɔ akɔhu abranteɛ yi no na me busaa no, maame yi sei ara na waba, akwadaa no nso wɔde no reba, akwadaa no yɛfrɛ no sei, wɔse akwadaa no nyem, wɔde no reba sɛ wobɛhwɛ akwadaa no. W'adwene yɛ wo sɛn? Wonim ho bi? Na me ba no se, Oh, wɔnim ho bi. Okay, wɔgye toom. Wɔgye atom. Prɛko Okay, pɛ. mepɛ sɛ me berɛ no nti no, eh, kɔɔto hɔ no, sɛ yɛkyee no, yɛrema, ruling na ɛmaa yɛde gyaa no yɛ dɛn? Na judge se sɛn? Saa tam no, yɛahwɛ akwadaa no, wɔbɛ, wɔnyinsɛn no nyinaa no, yɛahwɛ no. Me mmom na megye saa nnoɔma no nyinaa tom. Yɛahwɛ. Eti wo na na wode sika ma wɔn? Saa, sika no, yɛ, yɛhwɛ no no deɛ, me na mehwɛ no. Yɛba hospital nyinaa, abaayewa yi sika firi Prosper hɔ. Wamma no sika no a, wɔbɛfrɛ me ka kyerɛ sɛ waka akyerɛ Prosper sɛ ɔmma no sika. Wamma no sika. Na mefrɛ Pro bisa no sɛ, wanka ankyerɛ wo sɛ ɔbɛkɔ clinic a, so wamma no sika? Na Prosper no, deɛ nti a wanyɛ sika no mma no no, kwan biara so mɛka akyerɛ no sɛ ma no sika na wamfa nkɔ. Wabɛba, mɛbisa no sɛ wama wo sika? Me koraa meyɛ adwuma. Nti na kyerɛ sɛ, ɛnyɛ sɛ Prosper nhwɛ no, ɔhwɛ no. Oh, wahwɛ no. Me koraa meka ho. Because me na medi adanseɛ, me na Nti medi dɛn na no. ɛna ɛmaa wo san ma polisifoɔ kɔkyee no? Sɛ ɛyɛ. Ɛda no wo ba no kaa sɛ obi afa no wɔ park so, wotee? Ɛda. Under age, me ba to bo. Mpakyɛw, ae. Woteeɛ? Ɛno sei. Dabi. Aha. Ɛno nipa korɔ kyee no? Ɛno sei yɛkyee no. Wokyee no? Yɛkyee no. Ɔda mu? Yɛ, me ara na me saa yɛɛ dɛn? Ɛkɔyii no? Wɔn frɛ me. Mm. Wɔn frɛ me sɛdeɛ wɔn rekɛn. Ɛna me, me because me menim. Nti wɔn frɛ me na me, me, ɛɛ, wɔn kaa sɛ maame, ɛdeɛn na asi? Ɛna nsɛ me deɛ menim o, mewɔ school, ɛyi mewɔ fie. Me ba, wokɔ school ɛ? Ɛna, ɛ, mesi mewɔ fie no, m'ano na ɛfo me. Ah, okay. Sɛ akwadaa no kɔ school nti o daabi. Nti ɛbaa saa no, na ɛ, wɔn frɛ me sɛ ɛne yɛakye boy no wɔ police station. Mo na yɛ a wɔn ma yɛkye mmarima no, wɔn fa ɔba no. Na ɔba no adeɛ yɛnkye no. Hɛ! Ɔno ara na ɛde ne ho Wokɔ na wode wo ho kɔ meɛ fa wo wie a na wɔn akyi nipa korɔ. Sɛ deɛ Yɛakye wo da. deɛ ɛteɛ ne sɛ, Ɔhemaa, wonim, wonim biribi? Boys no nyɛ da mma sɛ bi a yɛne wo ba abɛtena o. Wɔn fa no prageɛ no wie a, yɛaba abɛsi no, na wɔn a, wɔ, m, e, wei sɛ, ne yɛwɔ asɔredan mu o, na boy no atumi afrɛ no sɛ, yɛwɔ Na wo ba yi, asɔredan wo ba yi, wɔwɔ mu. Nso mental na problem. mennim. Wɔ, sɛ n'adwene mu da Dabi hɔ. o, n'adwene mu da hɔ. Nti yɛ dɛn na But ɔwɔ ɛyɛ asɔre dɛm? naadaa, ɛyɛ naadaa bi a Maame wɔde mɛ daadaa defend na akwadaa wobɛma me no. ne wanya problem. Gyae gyae. Hwɛ o, deɛ nti a me defend akwadaa no, hwɛ obi a Maame mete fie. defend no. Mate, kasa ma me a. Worehyɛ akwadaa no asɛm abasa bɔne da no mehyɛ da na meyɛɛ dinn. Yɛka nteteɛ ne sɛ yɛma yɛn ani da hɔ a, ɛwom woka, me kunu wuiɛ, me ara na mehwɛɛ wɔn, me ara na meyɛɛ wei, me ara na meyɛɛ wei, but don't defend it. Akwadaa no na akɔ 31st, yɛ yɛgu asɔredan mu ka me kaw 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 no, wapue akɔ ama obi afa no paake so. Saa nipa no yɛkyee no. Bɛrima a ɔno aba fie ama ɔyɛ under age deɛ, but under age no obi di kan faa no, wɔnhwɛ akwadaa wɔ nhoma yɛ DNA wɔ akwadaa no ho. Ɔhema mepɛ no saa. Ma ɔhema busa aberanteɛ yi sɛ. Mese tie, wɔnhwɛ a mɛyɛ DNA wɔ akwadaa no ho. Ɔhema mepɛ. Menyɛ DNA. Mepɛ akyɛw ahen. Me me ni sika nti nso sɛ ɔbɛ wobɛ. Me a mɛyɛ DNA wɔ ho. Mepɛ paa mepɛ. Ewurade bɛgye ne saa so. Tie ma bɛ meba. Because abla. Akwadaa no woma yɛse wose akwadaa yi woma no week biara 200 cedis ɛyɛ nokorɛ? Yɛkɔɔ court no baeɛ no na court hyɛɛ sɛ ɛnna every week biara no. Ah menni hɔ. Ɛna ɛna court hyɛɛ sɛ every week biara no me mɛma no sɛn. Nti na me feel sɛ me machine na na metwi no me ba a ka me nsa bɛsa aka. Na nka ma mayɛ ama no. Na me se ne sɛ ɛne ne week biara nka ɛnyɛ ne 1000. Na judge. Week biara 1000? Adɛn wokɔ dan mu na ɔmo boro wo anaa? Ɛna na sɛ na me feel sɛ me machine me nsa bɛka. Nti woka biribi no boa nya kwan apue. Ɛna judge kaa sɛ daabi ɛnyɛ ade sɛ menya. Na judge kaa saa? Pakyan. Okay. Ɛna ɔkaa sɛ ɔsɛ ne nya de si menya nti no week biara no yɛnyɛ no 200 nti month no bɛyɛ 800. Okay. Ɛna yɛgye tum sa ne ɛkɔ sensan krataa. Ne yɛ bail. Ne yɛ bail. Nti yɛamfa wantum. Yɛamfa Yɛka wantum sɛ bio. judge ka sɛ the last verdict na mepɛ. Ɔka sɛ. Nti ɔse menkɔ na menkɔhwɛ akwadaa no. Okay. Nti yɛbaeɛ no nso so no week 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 biara no so a mede mede sika no ma no. Wode sika no ma no? Mede ma no. Na ɛyɛ dɛn na wɔn baa ha? Nti me me nim month yi a month yi a yɛasi mu yi nti ne yɛfa sɛ last month no. March no mu. March no mu. Na me ho nfa me ho nfa me kora gidigidigidi. Okay. Nti na me da dɛm me me machine na me twi no so na wo na ne se ɛɛ wakɔgye bosia na ɔde ato machine no. Nti nya de sɛ machine betumi asi fie kora one day yɛ sɛ ne ho bɛkyerɛ no. Okay. Nti no so me ho nfa me ɔno so ɔmpene ma ɔmfa ne machine ma spare. Na ɔde ma obi. Mamfa amma obi na me me megya si me esi fie Okay. na me so me so mewɔ dɛm me ho mfa me nti de ɔfrɛɛ me sɛ na ohu sɛ meyɛ adwuma na me sɛ me ho mfa me koraa ɛna mo fie na ɔse ɛna saa deɛ memfa machine nyɛ dɛ ɛmmerɛ no ɔmfa ma ne ba nyɛ adwuma na ɔntumi mfa machine nsi hɔ nti mo fie ara na ɔne ne ba no ba no ɔmbɛgye machine no kɔɛ Okay. na me Nti ɛyɛ last month nko ara na wamma ne sika no? Ɛyɛ la this month nko ara na ma mamma ne sika this month ma ma Fu this month deɛ ne nsa nka Fiti last month wo nfɛ tu pɛ na ade aba tu pɛ na ade aba. Ɛna ɔne wo maame ba ha bɛka ntorɔ sɛ month ɔmo kɔ 30 cedis no. Na na me nyɛ mu no. Mesi wɔ nyɛ mu no ɛna mpakyɛ ɔsɔfo ne maame wa mesi wɔ nyɛ mu no. Asɔfo ne maame wa me me deɛ me me mante. Oh dabi deɛ mepɛ sɛ mehu asɛm a deɛ mekaeɛ meka sɛ month no. Fa ne nyinaa to nkyɛn. Mese, mese, seesei a mobaa ha no, dɛn na mopɛ? Dɛn na mopɛ? Dɛn, dɛn, dɛn na mopɛ sɛ yɛboa? Eduru eh, papa eh, eduru month na ɔnhwɛ ɔ week no ɔnhwɛ no ɔnfa akora ne sika no mmerɛ because sɛ no me me te fie o mɛgya mɛdwuma ɛhwɛ akora ketewa wei. Pɛ. Pastor na one month fiti last month ayi month bia wɔ mu. Month mpo a ɔso ɔyare. Ɔnfa ɔboa ɔnka no korɛ ɔnka no korɛ ɔnka no korɛ. Pastor ɔtumi ka sɛ ɔde sika ɛblɛ me akɔ akɔsi obi so ɛmaa yɛ ɛyi mɛba mɛkɔ mobile money wura hɔ ɔbɛyɛ saa na 2 weeks na ɔnfɛ sika mmaa yɛ. Ne ba to bo. Prosper, I like the way you've comported yourself. Ɔhyɛ. Wonhye, wotwa bi. Wofrɛ Nyame. Na mekɔ asɔre. Wokɔ asɔre. Wokɔ asɔre. Na mekɔ ba esi adeɛ. Wagyae, ɔbɔ ko. Boa. Nyɛ ne saa mami. Wanya mfie sɛn? Mo 21. Ɔmu odu. Okay. Nti no, mesere mpo. Deɛ meka ne sɛ, from now onwards, sika no, fa ebesi yɛn yɛ so. Wote aseɛ? Yɛn nsɛnde ma wɔn. Sɛ biribi nti sika no bɛ delay a, ma menhu. Bosome 200 deɛ, deɛ ɛyɛ me yea yɛ sɛ. One week. Ɛ naawɔtwe na naawɔtwe na 200 no. Eish, emu odo. Yɛ sɛ bosome yɛ 800. Ɔsi thousand na mi mi defend mi sɛ so. Ɛyi mama ɛnhu ɛnhugya mi na wiase Na wɔka sɛ thousand na wɔpɛ sɛ wɔpie no nti yɛn nyinaa yɛ kan nyɛ wo nko ara na wokaeɛ. Ka yɛyɛɛ saa koraa no a ɔmbɛma mɛmɛ Ɔhwɛ koraa mɛbie phone lines ama wo. Oh, emi. Me ho kyere me. Dabi ɔhwɛ mɛbie ama wo. Sisi a ɔhema wonim biara na ɔmbɛdi m'atɛm. Bɛti wodi m'atɛm a me nso mepɛ biribiara yie. Maame ntie maame ntie Adeɛ baako a ɛha me ne sɛ na megyina adaka mu so na mentumi nka biribiara. Na me papa kaa asɛm bi sɛ, Tamar na ɔnyem no, ahokyerɛ bae. Me machine na metwe na ɛyɛ dada nti na fɔɔto fɔɔto saa nti na sika no ntaa nkɔ ɛne sɛ wɔka sɛ 20 cedis ne ayi no. Nti me papa kaa sɛ, ɛnneɛ sɛ saa na ɛbɛyɛ deɛ a, ɛnna ɔmma akwadaa no mmɛtena me fie hɔ baabi a mete no. Na ɛsɛ ɛnneɛ sɛ sɛ bi a sɛ mekɔ adwuma na sɛ deɛ menya biara koraa no, me ne no te, deɛ mɛdi no, ɛno ara bi na ɔbɛdie. Akwadaa no wodɔ no? Maame, Wodɔ no? ɛnka ne sɛ meka sɛ na mendɔ no na meboa. Oh. Mekɔ fie a ne nua nketewa nyinaa metumi ma obiara sika sɛ wei na mɛma no sika mema obiara sika. Prosper. Me nua nketewa Yɛnkɔ metumi ma yɛnkɔ obiara. nkɔfrɛ ɔmo mmla. Yɛnkɔ frɛ ɔmo mmla. Nipa sɛn na wama ɔmo sika wɔ fie hɔ. Ah, nyɛ komm, meba. Because mempɛ nea woyɛ no. Ah, me wo de sɛ, wo de Sɛ sɛ, otumi wo ma de ɔmo sɛ. sika wɔ fie. Ɛna wo de Yɛnkɔ sɛ. nkɔ frɛ ɔmo mmla. Woanka no ntom a mede me nsa bɛturu ɔsom afradan no. Bra w'anim. Wo ne Prosper tenaeɛ no. Wo faa n'akyi maa me gyegye da akonnwa no ma me. Wo faa wo ne bɛma foforɔ bi dae. Hey! Wo na ɔyɛ ne wo ba no ana? Ɔmo hyia ana wɔ hɔ ana? Evangelist ni hɔ ana? Sɛ o maa mi platform so. Nkasa ɔbɛkasa ama mo. Ɔntumi nkasa ma obi obi ɛka n'adwene. Nti nkasa ɔbɛkasa ama mo. Me se wo ne Prosper daeɛ mepɛ nokorɛ. Mese mepɛ deɛn? Nokorɛ. Sɛ otwa ntoro a, ne akɔfa Bible no aba. Mepɛ nokorɛ. Wo ne Prosper daeɛ no, wo ne obi foforɔ daa biom? Wo ne Prosper daeɛ no. Wonim sɛ obi afrɛ yɛ. Wo ne Prosper daeɛ no, wo ne obi foforɔ, ka nokorɛ kyerɛ me na deɛ mɛtumi ayɛ no menyɛ mmoa wo. Wo ne Prosper daeɛ, wo ne obi foforɔ daa biom? Nine months ni nyinaa wo ne obi a na biem. Mɛyɛ DNA ama akora no wate. Sɛ meyɛ DNA no na sɛ ɛba na akɔda yi ɛnyɛ Prosper ba a deɛ mɛyɛ woɔ no. Sɛdeɛ ɛka Prosper bɔ nyina obɛtua. Deɛ mɛyɛ woɔ no. Mesi metumi firi adwuma na meba fie boys bi tumi hyia me. Na ɔma ka kyerɛ me sɛ ɔma ka kyerɛ me sɛ etu adeɛ yɛ nyina edi ne kakra ka nkɔ akɔfa yɛ awanyɛ mu. Ɛnyɛ sɛ yaba ha nti ne yɛyɛ wɔ ayi wɔfɛ wɔfɛ nti ɛna anokorɛ because ɛnɛ ɛdi Mama mama nkasa mlɛ nkasa mlɛ Enti gye tom saa na yɛkyerɛ wo ebi fɛnde na wode maame tobo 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 deɛ wokae sa ka bio wo ho yɛ mahi wate yɛnti ana bɛka sɛ obi fa paake so nti sɛ obi ka biribi saa kyerɛ na it can be true boys boys ti hyia wɔn kasa o wote aseɛ yɛn mpanyinfoɔ yi kura ɛhwɛ ɛho yie obi tumi hyia no ɔkyerɛ ne nsa akyerɛ wei ma di da wei ma di da yɛde yɛ mpanyinfoɔ nyinaa nti nyɛ wo nko a wote deɛ meka no ase agya Me de mo yɛ ma me a mepɛ paa. Ah, wo deɛ kɔ tena ase Prosper. Month sɛn na woma ne sika? Pacho, ma this month wo nkwa. Eh, la eh, March wo nfa sika man. March two pɛ na ade aba. March two pɛ na ada yɛ sɛ mentra na. Yɛ sɛ mentra na abɛtwa ntra. Hwɛ. Na ɔsɛ March no, wade baako pɛ na man. Na me maa no fa wadi 2 million. Asan sɛ no, na me sɛ wɔmfa 2 million, bɛmpɛ 2 million ka ho na ayɛ 4 million. Akwadaa bi ka kyerɛ me sɛ wa wa wasen ne sika no. Wo wɔ sɛ ɛgya ɔboa ɔnka nokorɛ ɔnka nokorɛ ɔnka nokorɛ ɔfɛ na sɛ mɛ na aka ɔfɛ mɛ ɔka nkyɛn sɛ sika na akɔ akɔsi obi so hyɛ matwerɛ ne nyinaa matwerɛ ne nyinaa ate ara bɛgya sɛ this month pɛ na afa patro prosper na ne ne kasa fi sɛ this month Ɛyi fiti March wo ɛnyɛ tu pɛ na ade ablɛ mi ɛnyɛ tu pɛ na ade ablɛ mi. Kɔfa fɔ ɛbɛ mi kan kɔfa adeɛ bi da wɔ akyi fa fa kita kɔfa bɛ mi. MTN fɔ bɛtumi ama statement. Maa mi to bo yankɔ. Naima Adaoma. Dawudo ho. Asɛm a mebɛka pa na nka mpɛ sɛ abayɛ. Naima asɛm no ni. Asɛm no a yɛntutu anomaa ho mfa no nsi dwa so. Aberekora anomaa ni hɔ na akyekyedeɛ wɔ hɔ nde na sɛ akyekyedeɛ no asɛm no a na yɛka no. Maame, wo ne wo ba no mmienu no, akwadaa no a aba asase yi so no, Ne daakye nkɔmmɔ na yɛdi ne nnɛ no. Ɛno nti na mede aba no. Amantie, nya aboterɛ paa. Asɛm no a ɛda hɔ no a yɛresɔ no serɛ no abasa na akɔyɛ sɛ ɔbua asɛ ɛɛ wei di wei ɛko no yɛ mo wie a mo kɔ o. Tie me yie, mo wie a social media ne ayi wɔn a ɛhwɛ nyinaa ne radio wɔn a wɔn tie nyinaa no nyɛ obi a na ɛbɛbɔ akɔho awie mu. Maame mpatsɔ tie mi yie. Maame. Maame. Aberanteɛ na ɔte hɔ na ɔyɛ ɔde yɛ. Wei. Aberanteɛ no. Um, ɛsɛ na mɛka sɛ ɛyɛ me ba. Ɔyɛ wo deɛ. Sɛsɛ. Wei ɔyɛ wo deɛ. Ɔyɛ me nana pa. What delete mobile money messages? Nti ɔyɛ w'ase. Meboa. Eh. What delete mobile money messages ni nyinaa? Bɛsɛ ɔyɛ ana metwerɛ. Na nea wode phone no ba bɛyɛ. Metwerɛ What did what? Ayi. Naima, maame no, maame mepakyɛ aberanteɛ na ɔte hɔ no. Wonim sɛ ɔyɛ w'ase. Maame, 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 maame ti asɛm a meka kyerɛ wo. Sɛ ɔka saa na ɛneɛ wode Naima, sɛ maame woka saa deɛ wode yɛn nyinaa bɛfra sɛ yɛ against wo. Because o nsɛm wo nim ansa yi. Dabi yɛbisa wo question a wosom papapapa. Ɔyɛ wo deɛn? Ɔyɛ w'ase. Sese hwan na ɛhwɛ wo nana no? Wo nana ne papa ne hwan? Hwan na wei ne ne woyɛ? Sɔfo nsɛm kɔ hwɛ na sɛ nka me. Oh, na tie tie. Oni ne sika da. Oh, sika deɛ mentumi ah, nka. Titi bu ase. De wo a wosi ka na ase sɛ yɛbisa sɛ ɔne ne da ahenkora ɔne na da sɛ na ɔpɛ sɛ ɔba mu. Mmaa ne mmarima ntam nkɔmmɔ ne deɛ wo. Wo deɛ nka wo mma mu koraa. Wonnim di na adesi deɛ nkɔlaa ne mmeranteɛ ne yɛ. Mm. Wote ma se sese me deɛ nyɛ twobo twobo asɛm na meka o. Mm-hmm. Akɔlaa wɔ ɔmo ntam nti mo nya abotere na mo mia yɛnka asɛm a ɛnkɔfa me n'ase pɔ. Ɛnhyɛ obi mu. Akɔlaa no daakye na mo sosɔ no te sɛ akokɔ anya yiyɛ nti sɛ wo ne ɔba no ɔba no nhwɛ yie. Ne ha ɔma n'ano kɔtia aberanteɛ no ebi kɔtia ne ne papa sɛsi a ɔdaa bi sɛn ɛno na ɛkɔ so wonti a ɔba ne kasakasa sɛ wo so ka bi wonti a nti sɛn na papa yi bɛfa no akora no fon no ekura me no wote ma se ɛnneɛma a mehwɛ wɔ fon no so no nti ɔmaame wo abɛyɛ ba panin wɔ fie ɛna ɔbaako ka bɛka Wote ma se ɔbaa kɔka abɛka. Maame, maame, maame wotie mi. Maame, me se wo abɛyɛ ba panin, ɔbaa na akɔka aba. Nti deɛ ɛkeka kɔ no, ɛbobɔ sɛ ba bɛsi nso nti tena akyire na hwɛ sɛ ebi ano nkotia na obi nkonya problem because ɔbaa wɔ nkɔlaa no ntam. Papa yi na wɔ ha. Nti sɛ Enti pictures no a ɔsɛnde sɛnde ma mmarima, mmarima sɛnde ne deɛ ma no no, deɛ dɛn? Me de phone no deɛ mehwɛ so. Enti ne ɛkyerɛ sɛ sɔfo maame ka wa no tum. No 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 hwɛ deɛ ti a mama bɛyɛ din ne sɛ yɛka abaatan asɛm yɛka wɔte saa wɔte saa but wo wɔ hɔ ɛnso phone yi wagye ahwɛ so da wogye hwɛ so koraa bɛhu deɛ wɔ so. Hɛ awuraba wawo ba baako tua wo pa wo sɛnde sɛnde pictures ma ɛne adeɛ ma mmarima ho. Hɛ! DNA ne deɛ ɛbɛboa. Fa mic no bɛsɛ yɛ kɔkɔ fa ɔba no ma no fo. Why? Mami, wakyɛ wobɛgye adi sɛ akwa up to now mentɔ mentumi nto akora ne din. Wonto ɔba ne din? Wakyɛ dɛ bi. Fi sɛ case ɔmo ma ɔmo ma kɔ dɛm baeɛ no. Wosi ahodoɔ a me papa abɔ. Me ankasa me sika kakra da hɔ menni Ɛnde sika Prosper biara wɔ me ho. wonka nokorɛ. Akora yi Enti yɛwoo no kɔ bɛyɛ 8 ayi ɛɛkɔ 12 ɛɛ 13 months yi. Wonyɛ w'adwene sɛ wobɛ wobɛ wodidi me koraa meyɛ da baa kóòtù koraa hyɛ wo sɛ to Maame, akora no din. tobo, a, Koraa a, me, woamfiri eh, me. tie. Enti yɛka Don't yɛbɔ worry, akora Agya, how don't worry. many Tie, ayi tie. dates na yɛde to Yɛnyɛ ne akora? sei. Ah yɛde to akora. Yɛnyɛ ne sei. yɛatotɔ nneɛma anka Maame, yɛde yɛrekɔto Wo akora papa no wanka din. nokorɛ. tie. Wo papa na Dada, ɛde. oh, maame, Maame tobo. nkasa. Maame Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena. Fa wo ba no na fa ɔnana no ka ho. Prosper, wo ne papa mmra. Yɛmfa mo sample. Yɛyɛ DNA no wie na akora no yɛ wo ba a, me ara mɛtotɔ nneɛma ma woato akora no din. Wote? Wote deɛ meka kyerɛ wo no? Sɛ bosome no so na wohwɛ na abosome no aso te sɛ nnɛ 30th yi na 200 no nyinaa wonya nyae na 100 cedis ɛna woanya a, fa sɛnde ne yɛmfa mma ɔmo nsom. Ansa na wonya ne nyinaa nso koraa fa ne nyinaa bra na yɛnkɔ ne saa. Wote deɛ meka no? Alright. Nti maame, mawie. Gye wo phone no. Na deɛ kɔ so atwitwa pictures. Fa ti teta adan ho sɛnde sɛnde mmarima. Why? Nti, anaa maame da ase. Ah, sɛ deɛ court aka no, we can't overturn it. Nti sɛ saa na ɔka no court a, it's on document. Nti Court bɛn na mode asɛm no kɔe? Ɛɛ Akropong. Akropong Circuit Court. As time goes on no, 200 a week ni deɛ nka ne mu amia kakra nka ɛyɛ but emu oduru. So we see how we can go and plead. Week deɛ ano ɔden. Week deɛ ano ɔden. Nti sɛ bi ɛyɛ ɛyɛ ɛɛm at least 150 anaa bibi a emu odu ɛn 2 million ma na wotwe deɛ abɛmɛ wɔn nyɛ adwuma. Sɛ wo nsa wo so wobɛni a dwene ne ho saa ɛne ɛka sɛ tie tie waka wa papa no agye atom sɛ wokɛ na abotrɛ na abotrɛ menim sɛ wayɛ wafam deɛ but tie yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi akɔ appeal na aba fam a because court verdict no yɛntumi ndane no wɔ ha nti for now no deɛ yɛ maintain 200 no na yɛnyɛ DNA no as soon as possible. Menim deɛ meka ɛna menim neɛ mate nti yɛnyɛ na yɛnhwɛ wai yɛwie a da a yɛbɛto din yɛbɛto ne din wɔ show no ara so ha yi ara yɛde din ne biribiara bɛba yɛbɛto din kamakama. Abusua ma me nsa nso na wasesa wo gye brɛ ne kɔkɔ hwɛ video no bae na abaatan bi yɛ abahyɛ bɔne wohyɛ maame yi kasaa mu the way a wɔyɛ ne ho no a wotumi hu sɛ abɔfra ne sɛe a wɔresɛe nyinaa yɛ maame yi. Nka ɔbaatan, abofra retu saa anammɔn wei a, ɛwɔ sɛ wo koraa na ɛwɔ sɛ wosɔre gyina na wotea abofra no, keka w'adwene kyerɛ no sɛ ɛkwan a wɔrefa so no nyɛ kwan papa. Nanso maame yi agye agyina mu na ɔno na ɔrefoa abofra no bɔne so, ɛretae n'akyi, ɛresosɔ gya gu mu sɛnea ɛbɛyɛ a aberanteɛ no ho bɛkyere no. Nka abaayewa wo wonnuru, wonyaa 20 years koraa, woastarte saa ɔbra wei. Dɛn na wopɛ sɛ wɔ w'abrabɔ no nkonkosi? Na wobɛkum bɛkum bɛkum koraa no, na kwaadu bɔ wɔn de bɔ aberanteɛ yi sɛ abɔ abɔfra yi yɛ aberanteɛ yi ba na wɔnhyɛ no na dɛndɛndɛn nsɛm bebree no, wobɛkum bɛkum bɛkum no, na ɛnte saa. Na abɔfra no nyɛ aberanteɛ no ba. Ɛno na ɛɛya. Na me, sɛnea maame Benewa aka sɛ ɔbɛyɛ nhwehwɛmu no, me ne no yɛ adwene papapapa. Ɔnyɛ nhwehwɛmu na yɛnhu. Na wobɛkum no na abɔfra no nyɛ aberanteɛ no ba. Na sɛ ɛnyɛ ne ba a, ɛka a wabɔ wɔ abɔfra no ho ne ɔno mu ne ho no nyinaa no, ɛwɔ sɛ ɔtua de ma aberanteɛ no. Na afei ɔpata no because wontumi mfa obi dehyeɛ mma mmɛsi abɔnten mposa no pɔtɔɔ mfa nkyerɛ ewiase afanan nyinaa. Na maame no, ɔno deɛ sɛ ɔnkɔ so ara na ɔmfa ne ba no bɔne so, na wɔbɛkɔ ara akɔ akɔpem Ɛhɔ wɔgye wɔn ani so a, afei wɔn deɛ boɔ bɛbrɛ yɛn. Aha na mede wo bɛsi. Mehyɛ wo bɔ sɛ, yɛkɔyɛ nhwehwɛmu na yɛhu sɛ abɔfra no nyɛ aberanteɛ yi ba a, abusua, memfa nkame wo. Mede bɛba abɛdan wo na wo nso woahu nea story no mu nsɛm no akɔ akɔsi. Aha yɛ Emergency Ghana TV. Me din a megye soɔ ne Nana Akosua Adepa. Ha nso da so ayɛ Emergency Ghana TV. Like video no afei share na subscribe ma me. Dasani mɛsan so ne wo adi ahyia mu wɔ ha bio. Makrawa na mada wo ase.